and a wokodi sa the familiar spirit a wisdom and I'm just a be family sa able spirit a wisdom knowledge understanding a pambo a tumi a suman a adibia and no so kuta ne ho a ede ne ho a ewo ne aheniem ewo ne hyehyɛ covenant institution won ne panyin wo onyame enhyira and nome no ye di kan owo Cain no won say sa nome no ebowura Cain ansa no bewo Abel enhyira no na ode wo Abel enti aboa na ebetra onipa mu a wode wo aye Adam ne yire de wo Cain no won say na nebre ne nua abra ne nua ne ye ne hwe enti obi okuta aboa honhom bia na nebre fo na te wo ye Cain no ebenya sa aboa honhom ne bi na aboa honhom no so unya echiande papa na nebre ade kusu papa mu akayo abosomsem eduro enyama basabasa obi osombosom bia okuta aboa honhom akutia bia wo ne akutia ba enti obesori atia ya bobo ne na ade papa bia ba wo akwamu bia ne tamfo o ma onya ku obi de krabe jakra so onkanchiro obetu sasem obeka wasem bone poto obakodi kokonsa fa ho enti sa o se sa ni pan aboa na ti no ya aboa every witch and wizard or say thou shall not suffer a witch to live. A man or a woman that has a familiar spirit shall surely be put to death. They shall stone them with stones, and their blood shall be upon them. Anyone that has a familiar spirit obi biara or familiar spirit aboa honhom won soon abo enkomuno. Oh my ma, nyina tenase e de pa ye fidie so na se de mo amunim no ye fasa akwa we so ama Mystery TV ye timi afa so sua niema bebre e wo sunsun e de konamani empo de aye sunsun de konamani akabo mu nyina no ye beto ye bo ase atetim ama wate niema bi ase se de be ya wabrabo e betimi atote na won koso nso atimi ayeye e de amai eninti na Mystery TV ye de aba na se de ye ka kire mo no na watwi bia no ye de asentire beba ne aba bebobo se de be ya wo eneme e betimi ate ne ema bi ase e wo sunsun enti sa bre de na brifa de me ka kire mo se obi a ba bi wo no ontena ase na me nso maba me kwa kotonkra me tonkra ni wi a de ne wo ho bia no ye beto ato ne ya kirechi mu ama won so mate ase tweme me ba sisia abusiafo said e beka ye no Mystery TV na wo be na Mystery TV no maka kirem say ye wo asumamu asumasem ye Mystery of Mysteries na and the Mystery of Mysteries ye do waba de a na ye ba aba beto aso na wotwe etwa mu no na wotwe mi no abesina kono ye di asem tre bayi ene ye sha ase ye hu se de bayi tie ne obayifo a wono odisunsun no enam na ye wie ne de ye pese ye bachi ye bichi ko kakra ene se eto mi bo ho a ne ma ye ka ho asem nyina ye sunsun mu ade enye ne eto no edwom ene waka se me ko corporate so ma me ntobi dabi e mo ye sunsun mu ade ntino na etwa se ye to ye bo ase ko akire afiefie ne ema bi mu ne yete ne ema bi ase enu nti ene ye wo sunsun mu etumfo ene ye wo honam mu etumfo na saa esuma yi mi no na sunsun mi no se na etie bi a wote ho a wotie mi no aye wotiri mu kasre na enya abotre ne ya de odomfo bi aba a wono nso oba ba be kirekire yen odomfo a oba be kirekire yen no ono ane Prophet Dr. Abednego Prof me mo akwa aba yo mo ho te say ya ko ye na won so aya na do mboko yo Father, we thank you once more again in the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Holy Ghost, say, our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in heaven as it is in heaven. Difference between the kingdom of light, that is the kingdom of God, and the kingdom of darkness. Amen. Amen. Yo. Eye ade no waboso yo se
Ehaimu etumfo. Esumu etumfo. Waka asɛm no aya kakraka ewo binom ani so. Na asekyerɛ pa ade sɛ. Yo, nietede sɛ mra onyankopɔn ade nyina so tumfo. Otrase na obebo ade ana osate sɛ obo ade no. The son said, ni hu yehu na do dos na ono oye nia oka ena oka nia oye ento hu se sa na se ete se ade bia no na nkasa obobo so na asase no obobo bibia no obo ade mienu enti the first thing onyankopon boy osoro ena asase eye mienu what I say, and then you need spiritual terms and walker. What I say, no one the Alpha and Omega, or no near Obwe, or not all two. And then essence or no who na do dos, not Oyenia ope, intina Cassa Odikai Bo Nasem Nasemunus a mieno. Asam ni emienu eyowo ene nkwa enti no saa na ejina homa esum ene han enti se esum ne han aheni ho na opese obisa eyampa ye esum mu etumfo ene ewo ehan mu etumfo ena yewo we call it the flesh and the spirit na tudu na ehinta onyankopon ehinta onipa onyankopon di hinta onipa ni se o se mumu bi hia nyansa on bisa me asaforade what I say yes o person hu sa nyama ni na onyankopon pe na onim if say onu no sha se no obo ade nyina mienu na onipa nso enim ena onipa ni sa nimde no na niete ne se unka sumufo no a unka omo ho a oye wo matamfo ena unka haimufo no so ho a oye wo matamfo. So it is written, they hate me without a cause. Enti yeja Yesu Kristo obae no o say if you are not with me, if you do not gather together with me, which was you are against me. So what when me Yesu amba ne yambum antrasi ameka me Yesu ho a we me tamfo. And he that is not with me scattered. Now when me Yesu so am trasi ambo bra ojera. Eye wase wa na woka no se won wo esum mu no se won ka won ho a wo ye otamfo Sa wo mu nsu no won ka won ho a wo ye otamfo wa ne esum mu no wa ne han mo Erade Yankopon ye da wase efe na ode asem no aba se be bi ba ba ko sa pepepepe enti bebe so obi ehun se ye wo esum enye wo ehan also wiamra no wiabai Satan na sumo ena oche mu owia embo ewia no hwe ewia so nti ye wo no hwe ewia so ena esum enduru ena ye wo no hwe esum so na ye wo esum atumfo won mu a won ka han no ho no eye won mu a wo ensisei ene ensisei we ebo ebura na womo wo ye esumo tumfo titiru eye womo a wo ni Kristo womo wo ni onyankopon honhom ena titiru womo wo ni onyankopon honhom abaifo ni obiara owo familiar spirit nso eye aboa honhom enti obiara owo aboa honhom biara okasumo tumfo wa ne bo nyame Israel se we bisa se wa ne bo ampa ejane na bo so na sase no bo adina ena obo sum no bo han ento no bo aboa no bo nipa
And this is say why the boy so much for aye onipa owo aboa honhom a onyame na bo na onyame nso bo aboa mi hu se aboa kraman aboa nantwie ni adan na won so a won wo sunsumu won fa aboa ni bi eto won so no onyame nso ewo yo what Chiro said for God did not give us the spirit of fear onyame amaya aboa su aboa honhom amaya osuro honhom ti won ni suro fear. For God did not give us the spirit of fear, but of power, love, and of sound mind. Onyame amfa aboa honhom, aboa su, anaso usuro honhom, aboa. Yes. Wamfa maye, ono obo na de, eno nim ne ode ba beye. Enti ne ode beye o emfa ye ho. Wamfa maye dia na eye de no nipa nsakai. So the mere for my India, and then no be any more. Now, assassin on the boss or assassin, also be the name in Nama Mundi way. Now, on no example, more moya de Boniafo, Mumba be some nam, Mum for walk, Mumba be some Kusia, Mum fight Nantre, no Mumba be some do pan modio bowman, and can't do a Japan no my adepa. And then on your coupon fat, sir, a boy soup, that familiar spirit. Aboa honhom no amaye ndia o ka kira da mu betwe di duaba biara but o yi de enfonsanka na wodia obewu ana oni onyame firi ho koi ana oja wo nipa na aboa owo enso wo ho na obonsam nso ye abodi onyame abona ono ye kerubin oye obofo ti obofo no ene ko fa wura aboa owo mu ena owo no se nia onyankopon se mundi ni nia monye ni o wudi a unwu na wani bebie dia asene se honhom na onyamede ma hom ebe firi mu na efiri mu dia na ebia anu amba se onyafoforo ntino nia wafa owo aboa okraman jata honhom no ne honhom ankasa ne kra ankasa ne ni mo te okra no wani bebie when you baby okra be fiumu okra no fumu do won be wura mo enti oba no na wo so ni hwe enti oba ni di no na edikan abo wo ewura oba ni enti ni oba ni ka kire ni kuru se aduaban eyede enti di no enye if na mum abo na ewura oba ni mu ena dada ni kuru ena ni kuru se de etidi ena no so ewura no enti be wura adasaba ewura onipa na je se nyonyame ena emayen aboa honhom obonefo satan na de ma onipa ento de ma onipa no abefra ne moja ente ho ensign a eye sign ba ko ne se no yakopon bo onipa wie no ohome bo ni fo no o hira wo mundi di mu yese munwo mu asendore ti se poano anwea mundi wiase biribi asobedi ahye munsa munsesi asase so ena wokodi sa the familiar spirit no eye wisdom ena me say beye family sa evil spirit eye wisdom knowledge understanding eye pambo eye tumi eye honhom eye suman eye adibia eno so kuta ne ho a ede ne ho a ewo ne ahenie mu ewo ne hyehyɛ covenant institution one the penny wo but what you say enti no mra onipa di no say kotra onipa ne kofra ne moja enti onipa abenya abode amienu onyame enhira ena nome no ne edikan owo Cain no won say sa nome no ebowura Cain ase no bewo Abel enhira no na ode wo Abel enti aboa na ebetra onipa mu a wode wo aye Adam ne yire de wo Cain was in the nebre nimia abra nimia ne ye de hwe enti obi okuta aboa honhom bia na nebre fo na te wo ye hwe je se Cain no ebenya sa aboa honhom ne bi na aboa honhom no so unya echiande papa na nebre ade kusu papa mu akayo abosomsem eduro
enyama basabasa obi osombosom bia okutabo ho Sabo anyu nipa. abo anyo nipa ne ye honhom okasa osenkom oye biribiara na wo na obesom osum na ne ode ma won se okumu edas Wasum na wi. wasum na wi no edas ro bekumu no suma obesom no fa wo nua ne bre sewe bi se oni ade papa biara oni adwem papa biara oni hihye papa biara ne hihye nyina ele kunuma mewe na kona kobre enti de aboa honhom na ebem onipa benyae onyame amfa ma onipa ho the familiar spirit aboa honhom what I say obonsam na de ma onipa no onipa na oji awoso ne hwe oba if the oba ni di wie no ade no betra ni mu efa ade ne kasa fa ni mu oh mekuru Adam onyame se bi ade ne de papa ebi kura na medi o enti Adam hu se onwuye no nso nim se ne honhom ai de afiri ni mu ma honhom foforo na de abetra ni mu enti obaefo bia ye obi a ne honhom ne kra eni ni mu ade foforo na abetra ni mu enti woman so they operate only in the night they operate mostly in the night and najo moa time amoabre ewia ye onipa bre enti edu anajo a wo aboa ne honhom ti mu ne ti bia no aboa bia mostly no obesore akodi enti aboa wo nhie mu wo meeting wo mbiribia o ti anajo abraso yeko metio abotoroje wa meba yeko fa aeroplane wo so se na wo digwa wo fa aeroplane wo ye biribia se na nipa ye adua no sa na wo so ye enti wo from esumu etumfo eye enti onyankopa a obo za na eba we nu nyina na obonsam fa na chi ede bewura evumu eba Adam di bi no aden na sa abre no Nyankopon kro na na anyi won mfiri sa o hawo ye de asensa ekumi oh se ono die owo nebre a odi ebribiara nebre odi ebribiara onim se ne ati biara onipa befum enti na tama wo fumu a wodi owuo aduro a esese wowu owuo eye separation when we talk of death owuo ye separation se honhom be fi unam num that's separate and the separate in ayo separate is a serpent the serpent is the separate over separate enti tama wodi wie no eno Yakobon ka kire seraphim kerubim no say munko siu enkwadua no life sanka wo besa aba wo mu wo mu kra no besa aba no munko siu ade na wodi a wo benya nkwa na wo betrase da munko siu kwan enomre ojaframa sekan eko siu kwan ne entia onipa anya nkwaje fi asase no damo wodi no anka eso nyame wo ho kwan se o ma wo sankodi ba ko no senti na mebusa sa de no nyame obo a e na wa man yo efise owo nibre odi ade enti wodi wie do eno se won kosiu ena bofo nkosiu ena wo pam Adam no mu fi etro no mu enti they did not get access of touching the tree of life but Ojeya to two nyama say in the last days in the dispensation yemberesu obema eduana nkasa aba ena na eduana nkasa aba ni ya betrase ma ye kun ye nemu yana ne de wa eduana Jesus Christ eduana the tree of life that's Jesus Christ the son of the living God or known as they say ofa now num ne moja odi nam na onum ne moja unhubio ubetrase da ena be follow say and they say sadia say obi wo ho na owe ne nam na onum ne moja na ubetrase dia de ena nipa mohoma ye be yumusa ene ba di panam wi ba na je so na ewe say ye ntimi nkonko nya Yesu Kristo na Debi won wo wi nya hode nature say ye de ye ni ba bi a ye be ko
One tiase. Abefo no hu se na nwate se onipa bi wo ho a wo we ne nam a onwu obenya da nkwa obetra se da wo we ne nam na onum ne moja onipa bi ho enti so onipa bi ho na to be we ne nam na onum ne moja na obetra se da dia enti so onipa bi onipa to kira obekire kito okese obekire na onche se no da so ate obewi na onwe we na won so enso nye we enye Kwame Kwesi na oche wi a ohun beto na Yesu bom na owe ne nam na onum ne moja enti ye wo nyame nam ho nye wo onipa nam ba de waja je ye wo nyame nam enye wo onipa nam enti onipa nam no eye Kwame Kwesi abra ne wo mo ka ho eye onipa nam Adam asefo eye onipa but Yesu Kristo ankasa ni nasefo enye onipa ento pe onyame na mawe a eno ne communion and wine and ye dey si ho ama Yesu Kristo ne honam ene ni moja but what you say say what they say we ni me honam we ni me moja mo ye yin fankai me na obi a odi saa Yesu Kristo honam ne ni moja no onwu wo mpo a obenya ho enti abefo no se onipa nam ne ni moja na wo we na wodi na wonum na obewu wonwu dia ene wonye obi a omawe ene ma ni pawe bai enti say ye hu esumu atumfo the hemu atumfo no so ene gifo hemu atumfo no ye nyina ye esumba one man have seen and all have seen Adam onipa ba ko pe na ye bone ene okodi sumu ene ye nyina ya kodi sumu ye nyina ye abonefo ye nyina ye abefo mba ye abonsamba ye sumu atufo mba na mom unya befa Yesu Kristo se okraje nkwa wo yiwe firi sumu abahaimu ene wa ma ye ho kwan se obiara aboa su aboa honhom familiar spirit be ye tini mu no ye tunufo na ofiri sumu no eba aima ye ntu sa honhom no enfiri ni mu na mutu free ni mu a he na beko na be bio ye tu a eno wo be bia wo be direct ni sonko se nipa ni ma ne ho kwan a what you say eyi ni adwuma a ode ma suafo Yesu Kristo wa mesom ehamo tumfo no what you say any obi biara any Yesu Kristo ni nasefo enti Yesu Kristo ni nasefo no unya be fa Yesu Kristo so kraje nkwa ansana baba no baba Kristo mu uye boneba uye boniefo uye obefo ba busufudwa edwefo ba o hawa de bebrese enti unya ba Yesu Kristo mu na obefa no se okraje nkwa esese ade a wo ewo mame mu o papa mu eti wo mu ne ekoso nyina esese osofo no onyame nipa no ehanbofo no o tutu sa ade no efiri wo mu and to be for Christo so kraje nkwa no won yi sa ade na efiri so a you are nothing for na ye nyina endimo esa sabre no onye beifo nso onye beifo uyo beifo anse na obeye Kristo uyo nipa so you nipa yo na sa isumu enie ma na onfa bi nye no onfa bi nye no na o se insindi no mana concern o ma me o konfa nso ye dade ti say o free sumu nti e dan ya o ma me o konfa nso ye den so be kro o ma me o nipa nso ye den so be yo nipa no nipa yo nipa bonefo a nso ye den enti wo bia na oni bi na ne chese na wo bi ya fe den na o se oni bi enti o se sumo se o se num ya se o yo bonefo wa se yo nipa no nipa yo konfo a nso ye den so yo konfo enti na every now se be me yo konfo abusiafo Mystery TV so ena mo hweye no na ni nyina eye mystery of mysteries esumamu esumasem ene ye de bremu na ni nyina ne se ye pese ye do suko ekọ ase pe ehwe nie ba bia ekoso ewo sunsumu aye ni pedua no tomri bi wo a ya na ya tukoti ene ye semu na nunti ene ye de se adwumadie aba ene se Prophet Dr. Abednego echirechire mu
Se to me wona mu se me tutu ko san de manua me pese wo a wo no wo ti ase na wan koye bone dey bi osofo eja se wa me ati ase se ye wo ye nyina no ye ya bonefo yes san necessary was yen kan kire so wo opompo wo yo bonefo because onipa ba ko pe ena ye bone ena obi a ye bone ena bone na dua so a you when this onipa ni okromfo bosomfo befo busfo duefo a wo so ye dade sa na oti inti ye be den ya tie ho afri sa na ye ba wo kan yi musan se aye bebrebe ya ma befo ni mu ye be den ya tie enti na hia se yenka yembo sadawuri enti na rade de mystery tv na maye se yen na muso goso se yenko yasa fede nyanko kasempa no obi obeji edi obi a obeji edi no yabone so eja oba eno nkunkuru din mu eja oba onkukuru din eye din ba ko that Jesus Christ of Nazareth mombo na su enti obo we su I say ye recruit akoso jebu akọ police mu what I say ye show kina ye show ma ye do fi baby e ko baby eno ne esu bo no ye you fi bone ni mu e di akọ mo ye you fi sumu no mu akọ ai ni mu eye na ye yi won free sumu eko emu won sa akoye bone so yo obu ha no odosun onso nipa dosun nipa dobone nipa do aturu enti obu ha na adokodo akonu mu na ni je esumu no na ni je nipa nam ne nkwan na onu moja no enti also faith comes by hearing and the hearing of the word of God. Enti ye beko so aka kire no na se wan sakra dia na ye hina se enti ni dachi no atemu da wo ne obedua no e na obetwa enti se wan sakra dia na dachi no e fa no oko dem enti suma tumfo biara wan sakra bi obeko dem enti suma tumfo no won gi tum se nyame beba abitua won ka na se oni nyam woni pepepe eno oni gusu ya bone burade yankopon na de na nipa nyina sakra enti wonte hey woni pepepe obonsam no so wadan ne ho se onu so woni wiase o woni hyehyei woni obefo bi anim se onu owu a oboku jem forever onim eso wa ye bone no wadi kire se waton ne nkwa waton onya koso what I say ye wo ti say o ma me obefo wo ankasa ye mfa be ye ne ma yo but sa musu ne ade na edi wachi ka bi o ma me de unso de because ye de wasi awa ne ye san ko hwe no ye de nkofo be require de esi awa ento hwe na wo bobra na eyiye wa ya ye ya se eso kopa baby nti baby a o de be kon han no mo yes tu ko na han na jewa se de unso obeyi ho enutie eye de afrim what I say now we there was said that I said many were on our dear and many were on our dear the phone was swine and it was saying Yama Wakuja now nim baby we are oko into Unimanoni. So I do a track on your and the Hinanema wouldn't track on us. Oh my word, one I want to send it in that transfer. The Hinanema wouldn't track on Janis. You be so here, your woman and your boy, and the wine them out quite. Inside there was a penny or also now, Wine them out quite what didn't say him. Amen. You know, your honey. You did chili be down. What my own quiet, you were saying. This all my quiet. Your honey, didn't see on your way. I didn't say I did too. I only to the Emokunya and do him now the one I'm on Hokai. Oh, no, I didn't want to. And the book will sign you. It didn't say there. Say, I bet me at that year. Send a bit one day home. She says, she was right. Worry Crawford now, one why send Crawford there. And send her over there on this would just a
na akɔfa saa aka no nso tua wa Say to na ɛne o na no mu nyinaa nti wobɛsɔ ayɛ sɛ ɛne na forever ɛyɛ na sɛ megye to no sɛ ɛka na aba ni nyinaa no megye to pɛ sɛ me be free mo so ayɛ onye gura mu we call it a place of no return nti wɔn nhyehyɛ bi no wɔ hɔ a one no retreat no surrender never despair no retreat never surrender no return okwa a yɛnsan yɛkyi jɔbɛfo biara wagye akonnwa kuta akonnwa bi anu ɔbɛka sɛ nnɛ meyɛ ɔbɛfo nti bɛgyae da ɛda nea ɔyɛ no nso sɛ masakra menyɛ bio ɔntumi because you have swear wɔasuae ne deɛ ɛnti sɛ okum a ɔbɛkum saa ɔwe ɔbɛwe saa ɔsɛe saa because nankasa asɛe deda nankasa wɔwu deda nankasa wɔaporɔ deda na wo a wonam hɔ ɛnti ɔyɛ ɔketero a ana ɔwɔ na ɛtiri mu a ɔhu sɛ wo nso yɛ dɛ woyɛ aboa sɛ ɔyɛ aboa nti ɔyɛ aboa deɛ a wo nso yɛ aboa nti ɔwɔ kawa ɔnim sɛ ɔkawa nipa ɔka abɔ ne ho ba ɔka te sɛ aboa ɛna ɔwe wo nso a ɔwe wo sɛ na ɔno bɛnya nkwa ɔbɛnya ahoɔden abɛɛfo nipa mogya no a wɔnom no ɛne nipa nam a wɔwe wɔda ne wo te sɛ aboa ansa nti ɔwe no ɔwe dade ɔwe aboa nti wɔn a ɛwɔ han mu atumfoɔ no wɔn ntumi ne sumudeɛ ne nkɔko ɛni wɔn so ma yɛyɛ yo sɛ no na Yesu Kristo adma yɛn ho kwan asa behold Galatians 10 Galatians quotation Galatians 6 10 12 13 asa behold I give unto you power to trample upon the serpents and the scorpions and all the powers of the enemies and nothing shall by any means hurt you. Mama mo kwa mo ko and already know esumotu for say declare war until we call something spiritual war. Ah yen for yen ni de ehu but okun si di dada. O ma me obefo na owu na wo kuta hanbofo a wo ye ne tamfo. Obefo bia o yo obefo mo ye nuanom o papa o mama o mame o unua o na unka baye no ho a o ye ne tamfo. Into no de kumu say once and the time of say abeyefo ma ware ma ye adwuma enye ye wa say wo de dada onu before because wo no hu ti gen na ye adwuma bedum ye ne ye hu ene ye rebo amane ento nia ma ye basane nya ya ye wo de dada ento kwesi onu nia ne tire ye wo tamfo kese onu nia ne chi wan kasa bi say unka esum atumfo ho. You don't belong to the kingdom of darkness. And I will say, Obekwa sorry, until Obekwa sorry, Oya, Unia, Umame, Before Busufu, Oya, Netam for, and two canning Maho, Mumma, member 6 7, and so on yet, Umameba. Or no way you are touching the dada. Una was a mammy, and your mammy. Una was a million and your Una was a papa, and your papa in their kingdom. And the water mama say, my warrior said, Majuma Mayon, ya sell it out. Ah, wouldn't him. And the Christopher, for lack of knowledge, my people are destroyed. Or the coupon Casakato, and them Nimdia, me money Nimunti, and the Wokum was say, when you go pomba, a high more two follow. They are being destroyed because they have lack of knowledge. Na ye be dey and na knowledge na ye nya na wa hwehwe so o hwehwe obey dey no wa hwehwe dey da onya ma wa kwaware o je ware ase o ware enyeye unya ba wanya ba unya kuru unya ma agusu ebasa o sofo no ganjo o sofo no ngese kwa wayira ye be na ya yo una o yare anya hospital na so na obey zanganjo se o yare asore ko hwehwe bo I just say wo krokro na nsa lo so nche nge ne obetrase be bia obeka no aka adenesi ntokwesi efie apu efie asel oyiri kwa yo be fon so nim entu oyiri ohun se ne tamfu kese no na so odidi o and the time you to be kumu to chiri kwa se se wako
If say no one only be into ye the tamfo chi obi mu awade mu da dem nso ba ko tabako denti unka ne ho na ogusus obobra na obra ne enye nyama nkoye enti wo hu se so down hwe taso o hwehwa ubomu a ye bebio ubisa ye mama Christopher ti hosa because Christopher kesa wonim ahinie kwa wowom Christo no enye Christo som enye som eya ahinie ahinie ye nim ahinie ayewo ye nim ahinie ayewo enti se mini nu ate no ye beifu a yo me de ni me o let us own an intem o sumu nso wo haimu enti nya onwe hunu se obechiu ompe wase wonu debiantokwa nyama basa ade yewu na here ade yewu pe unse ochimu wo susumu otumeka na bedi kanso debian mokusa obo so mame ne mabe 5 oka hobe enso o mame mpe wasem da onua no bo so beta unsa te ba ne sa so ni pa de na onye ewu se no na ese ope usofo ope bebi onyame ni pa woman e haimo tumfo e to no bo ho anyame ni pa ne sofo a wo kan ya na ye bom ni pa you so onka we patekua wafa ogwa hona mache onye sofo ti meye den ni ba yo sofo no so be ho ne ye ne bebre o se duana ba na odo sa duane ne ye na odo me so me penti bi de ti yo ento be pempe ko so ko pem so be hu kwampa ti be nyo bia mo nkyere me se ha ne kwampa there be this o pempem break across hey ne ye wasem papa onu papa to so nu so papa ware she onu mama to so nu so mama eye o yire onu mama ne kura ho o so nu so mama kura ware nti sunsun mu atumfo na ewie watumfo ase wo kan obi tia aye na trotre wo ni tirim ene ne ya wo keke you san et say me no matra me nim say no titera me kire so if you say one or say as man think so he becomes right and a woman no nientia woman ye different ni say ondo ne nkwa enti ne nkwa no efre ni mu ena abo asu na beti abetre ni mu enti abo ati ni mu na abo no abo antua de onko school ena onyamesem enko ma emoa emra bia ni wa echichire abo enti abo onke se gwasu abontio on ni sister beda on ni busu abeda wo hefa baby a enti se emra bi chichire ni sister ni nua ni mame emra bi a chichire enti se o mame o papa wo busu ani o ya aboade a emra bi chichire na mama bi chichire emra bi a chichire enti do pa bi a enti se emra bi a chichire ndi a no se saade na ewu ni mu no obewu a enti ona mo o yete ase ewu to no wewu enti o ye obiri biara emfa no say obi tie ye yo obi hwe ye ampa ni aye kan nyida no ebi to atoa ebi apron say de ye ka say unu obi ti o e be fo kura wuni bi mo ne ye e na be kire se wota o ebi e wa ku say ni nua bi na ne wo fast bi ne ma mi bi sa kwan ya wo kire ye ya e na wo fa so obey den wa de no ayo say so hospital your spiritual hospital. One say, also for lack of knowledge, one name say, Tia, and now Nian Tiam, they be on Uniano Puntokwa, they be on my main power, they be a sen, one name say, one no, one yen now, one yen nianum. As soon yetinimu, and as soon woo, unsoon yetu, and as soon in Tom Albo, and as soon a bushia unsubo. Moye nianimo, but as soon a bushia. Ebushani oye esumu etumfo ena unsu ye haimu opa soriko oba ofi baby na to onya mi se aye onu de twu hu na o kire na mo kwa sore mu se
Akutia bia wɔ ne. Na akutia na eba. Akutia ba. Enti obesɔre atia wo. Ya wo bɔ na akutia. Ɛna ade papa bi eba wo akwa mu bia ne tamfo. Ɔma onye ku. Obi de nka beja akra so nka nkyiro, onka nkyiro. Obeto sasem, obeka ho asem bɔne poto. Obakodi kokonsa afa ho ente saa. Wo se saa nipa aboa na eti no ya aboa every witch and wizard or say thou shall not suffer a witch to live. A man or a woman that has a familiar spirit shall surely be put to death. They shall stone them with stones, and their blood shall be upon them. Anyone that has a familiar spirit. Obi biara owo familiar spirit aboa honhom won si na bo enkomuno enti ye onipa bebere wo wiase a sumo tumfo no. They don't have the spirit of Lord though. They have familiar spirit. Familiar spirit is an animal. And you nipa bebere wo na mo abrante ababa fefefe wa address na no ababa bi ba mi hunu onu na ehye no nam. And so nipa o jina we. O nipa ona mo pepe. Wo hunu half human, half spirit. And this nipa also mo huna mo nsiu no bo enkunu ense no. If you say oni adwin papa bia oni adwin papa say oni pa adwene. Ayenso ye ni a ni behu o. Ayo enti na wo nti oya ade ba ku mienu miensa obedi wo kokosa onya obetu aduro obesel ono obeko ono opro oni ama oni ne mprehwe hu se sa di pa oya aboa ti ni mu ndi nzo no so ti aboa mu ne kra ne ti aboa mu enti oni aboa ne ye ba ko ti na wo nua pa na wo hu sa ne ye ya na ese ba utrim se be aboa hu na abetre ni mu. Amen. Enti na me nso be den ene be di so nkoni. Na wo tu wo hu asel kra de da wo asel de da na mo ko di ni so nkoni. Wo na do wa kwa me she Urade nsa. Na do ho ato ne so. Na Urade na be ye. Na ta mo be ka so do wa kwa ko she Urade nsa wa ye o de da. Abofra ni jime o ye basa na abo ahohom ne wo. Oba no mu wi eye we na abo ahom. And the familiar spirit family ayaboa and the onipa bebiri wo ha aboa ho na no me kwa sora na patututu also for benigo abofra no tete mu abofra mo fa that's it erode erase endra na jo obi ma na aduane ka won ko frɛ ma me no ma na aduane no mra yo was a ma me bi ma na aduane down mon fa abofra ko ma me ne se aduane na ode ma abofra onu no ode ma abotro. And the abotron abetra abofra no anajo na aduane no di no is abofra abotron pe baby obetra na abofra so ne kra ne mapwan the abotron yes no so yes abotron ndi obechinchi akasa kasa sa so how can you o ma le 3 days o yin fi o so for bedigo o bo mbeye mebo odua so mo man is ka mo me dis kan fama me to shrap ka on fa ko bo medua sampa o man aduane ya aduane o de ma sa nya aduane body dia on bodua no abenigo ko on ye mehwi o so for bedigo on ye mehwi o yo adecha abofra na mo te se hwe kura ye no ti na fi o yi abotro de free do ọ̀nà agus guy ọ̀sọ́fà bẹ́ẹ̀ ni kò ọ̀yẹ́ mi ṣe òdù ẹ̀bọ̀n tó kó lè mẹ́jà ó bó mi dùn yà wà sẹ́mpáà sẹ́yìn mi bẹ́ẹ̀ ni àwọ̀ kẹ́yìn lẹ́kọ̀ọ́ so ẹ̀wọ̀ sunsun mu à yà wà sẹ́mpọ̀ ní pọ̀pá nàjẹ́ sẹ́ wọ́ àwọ̀ hwẹ́ mi nù ẹni wọ́n mi ènu yìí sí àkwan sẹ́ni ẹ̀ bẹ́yà yìí bẹ́ẹ̀ tìmí akátá sáà ní ẹ̀ bá wọ̀ ẹ̀mí nyinaa so na yẹ tìmí ẹ̀ nya fa ahodie ẹ̀wọ̀ Awurade no ẹni. Amen. Say ni benya fa ahudie e wo Awurade ani. Mo won owo na do ba ko tran profun chen won ho ba. Abofra say here ya o so hwehwe obehu. O sori a o mebu o bisa odema. Ne mama so hia na mpa. Ne papa aja ne mama. Right. Na wodi abofra so na mo onko school onye hwe. Wodi na ko tran ne wo fa. Ne wo fa so de enti no dama ne wo fa ba banyu adua na okoma de abofra na
And ọbẹ̀fọ́ sẹ́ so comedy ni na mo bẹ́ sẹ́ ni ẹni ẹ̀mí nso mẹ́ma ni bi edi na mi di na yẹ ni amepẹ ẹnti na nkọ ọbẹ̀fọ́ no ẹdua a ọde ma ne sẹ ọbọ abofra ẹnyẹ sẹ ọbọ ano ọde abofra no bẹ yẹ slave ọbẹ̀fọ́ bi ama ọbẹ yi pẹ ọde wa yẹ slave sẹ ọbẹ ka no wadi so just ọde bẹ yẹ slave ọde bẹ yẹ akoa ọde kra no kọ yẹ edwuma na ọno nya ho mfa so ọsunsun o bodam o yare o bre na owu na ohun nto no no eyeye majo cheni obi ma obeye o ma oba beye a oto abofra no obi obi ma obeye biara oto na owo mra obre waye basabasa waye kuro nyama enko ye ma wo no ono is gaining from all these things that you are suffering eko so no no onya ho mfaso enti obeye mo ano ye enti won be ya no won ye enti oti wa na oti na this so what wa this enti afi na enedi won wa he okwan ben e no wote bi animu a obetimi enya onje yo sa dua na wo si ukwan se wo ma ye ni ho ato dua na aba Diano by Adana the Honipa. Diano, the tree of life. And only Jesus Christ of Nazareth. And then you will be brave someone for Jesus Christ of Nazareth. So what that's so great. Some of them can say, so far now and me and this one. You, aha, baby, for Christ or person so blessing will be on person because lack of knowledge, the suffering children, whom pioneer, or that's who was. And that's also essential sumasi or say or nome or sign you or brassy. And in some profound, they need to be what? Taught. What children will hear now the name for her. Galatians 6 or say, some be body and not fought, be a chobi overtake it will be be phobia now yare or how be for will be a dinikaya. More. And there's so no software, or a spiritual man. You're software of giant. Yes. Kake. And also can Bible now, yeah, amen. You have to get the spiritual man. Like this is his minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God. I'm not just a pastor, I'm a spiritual man. Okay. What did I say? Right. The source and the cause of the phenomenon. Oh, my maybe for so yachino J. Because we have God that catches the wind, or from catches the any power, or catching from her. And from it twitching, the nekasa. Okay. What I said, and the new piano Yamede man. And in Abba said, Yembo devo, na yen case in Tassaman, and think Christosum and ya sorry, Obia so far sorry, and ya sorry you. Ye go woman. In the before Aqua, Wokushema, Wokuwoman, Wokuwoman was soon or two for no, a your mammo, yes, so Christopher and so we have my ewa. and she will my Wahimo. But what I say, and the Christopher and say, Nemo, woman, my. And when Nemo won't you man was said yet, and when Nemo woman memo, when Nemo wants to say, oh, Christo Nina. Oh yeah, okwaso kakra okoi na eyeye na nema nko ya no apaba. Amen. Ofia no kwa but before on papa ne empower china. No retreat, no surrender. And don't go so for adira o ye nenye what ya no ba ku mi no so for we nye. Enso nim se opa wo ye. And when ya papa no unyama nyina asase you go back to zero. Yeni man crofo a wo ba no so wo mama o papa ka che so wo mu ba menchen denti yo bambo na bambo so ntimi nguram enti no abefo no ko tumi ye na wo ba wo tie wa instead say obanya abotan no wagina wa trase o mema wasan o mba ha bio na mba bio mo bambo no benya enti nyebe yo no amen unyame hu yemogo. Amen. I was here for Senia, what it say, no. Senaya was so moo, see ya, we dear Wakali Trudeau, Eddie Axel, Yane, Prophet Dr. Abednego,
Or Invisible Teaching Hospital. What Uruku. Diba Kweka on there. Gastroplanto technology. Yes. That's right. Yes. Na Uba Urukua, Binyan or 2 hours and so. Oh, na say, Opes, our friend on so. Number Binu, Sabrina, about feeding us. Now so, and about you 50, may boss one near the cano, 020 859 9576. 020 859 9576. And the Toson so 027 897 7215. 027 897 7215. Na ofrena ono nso bedi wo nkomo bia ha obia ye kyerɛkyerɛ mu wɔ ha a wanti ase no frɛ no na ɔno nso nya daade kyerɛkyerɛ mu sɛ de bɛyɛ a wɔbɛtwo so wɔ sumu a wɔbɛtwo afiri sumu no mu aba ha mu bi ɔwɔ ha mu nso no obenya ne trabea kɛse ɛde ama ne nneɛma a wɔyɛ no so nyinaa ayɛyi abusuafoɔ wei ɛna mede si ɛwɔ ɛnɛ esumu atumfoɔ ɛde ha mu atumfoɔ de ɛde brɛ wo mede si de mekyerɛ wane sɛ medase sɛ wo hwɛ mi na wotie mi yɛ wɔne dasɛ nɛ makramo